Kan ma nneɛma nso tumi gyina yie de ma wɔ bampɔ ne sɛ ne bosome berɛ no atumi asoɔ no. Ɛno nti wakɔ akɔyɛ ayɛ wɔ aberɛ a menstrual hygiene month no yɛ yɛwɔ mu no, yɛwura maame wɔde sanitary pads awura mu wɔ Bepoa SDA JHS. Ɛhɔ ɛna ɔkɔkyekyɛ nneɛma no de ma sukuufoɔ mmaayɛ a wɔnom wɔ hɔ. Berɛ a wɔkɔɔyɛ ɛyɛ ayɛyɛdie no, nsɛm dodoɔ no ano ɛna ɔde tɛ akyire. So yɛbɛgyina mɛgyina me sukuufoɔ ne ada mo ase yie paa wɔ mmoa kɛse a mode aboa yɛn. Afei nso yɛbɛsrɛ mo sɛ mobɛboa assembly members anaasɛ mobɛboa yɛn mpanimfoɔ a wɔdi yɛn anim no, na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛtumi adonate more pads ama yɛn na ama yɛn ani agye na yɛ sukuusɛm nso so yɛafa no serious. Ɛda mo ase. Pakyɛ, yɛbɛgyina mɛgyina me sukuufoɔ nyinaa nan mu ne ada mo ase yie paa wɔ mmoa kɛse a mode aboa yɛn. Afei nso yɛbɛsrɛ mo sɛ mobɛboa assembly members anaasɛ mobɛboa yɛn mpanimfoɔ a wɔdi yɛn anim no, na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛtumi adonate more pads ama yɛn na ama yɛn ani agye na yɛ sukuusɛm nso so yɛafa no serious. Abusua, nkwadaa no bi aseda ɛna wɔde ɛkɔma Onimonyamfoɔ Comfort Amponsa Dako. Na afei yɛnkɔ na Onimonyamfoɔ ne nsɛm ankasa yɛ a wɔde tae ayɛdeɛ n'akyi no, yɛnkɔ tie bi. Ɛda m'akoma so na ɛho hia sɛ ɛba ne saa, ɛfiri sɛ yɛ mmaa no, mpanimfoɔ bebree yɛn kasaeɛ mu yɛtu fo sɛ mmaa yɛmpower mmaa ne mmɔ anaasɛ yɛma yɛde sua nkɔ nkan amanyɔsɛm mu, mmaa yɛmfa yɛn ho nyim. Nanso nneɛma nketenkete ɛyɛ akwansideɛ de ma yɛn. Emu bi ne berɛ a yɛ mmaa yɛbu yɛn nsa anaasɛ yɛkɔ afikyiri. Sɛ yɛhwɛ a, academic calendar no nansɛ yɛn yɛpono a yɛde sua adeɛ no, afe ɛna wokɔ class bi a ɛwɔ sɛ wodi, nanso wohwɛ a, woyi holiday firi mu na woyi weekends na woyi akwama de firi mu a, enu afe no na asan akɔ akɔba sɛ obi wɔ hɔnom a obu ne nsa a, ɛnam sɛ ɔntumi nya nneɛma a ɛho te mfa nsiesie ne ho nti no, ɔntumi nkɔ class, na ɛno nso asan ama no etena fie ɛnanson anaasɛ naawɔtwe no a ɔbɛbu ne nsa no nyinaa. Nti na ama yɛagye suasɛm yɛreka akyi sɛ mmaa, yɛamanyɔsɛm yɛreka akyi sɛ mmaa. Nti makɔyɛ ɔbaa, mehu ne sɛ me nua mu nketewa yi, ɔmo nso bɛhia nneɛma a ɛyɛ bosome wɔ esi a ɛyɛ menstrual hygiene month no, ɛwɔ sɛ me nso metumi ba na me ne ɔmo ba ebɛgye. Nti meyɛ sɛ mɛba na me nso maba bɛkyɛ sanitary pad kakra a ɔmo nso mmerɛ ne so. Ɛnyɛ obiara na ebɛnya bi ediɛ, nanso ɔmo coordinators ne bɛhwɛ ɔmo a ɔmo ɛwɔ ahohiahia mu wɔ saa nneɛma wɔ esi ho na ɔmo de aboa. Na mɛsrɛ sɛ abere biara no, sɛ mpanimfoɔ, sɛ yɛ mmaa akandifoɔ yi, mobɔ yɛn so sɛ yɛnka yɛn ho nkɔ anim anaasɛ mo empower yɛn, but yɛn na more of ayi na akɔ akɔyɛ ano ana mode ɛkanyan yɛn. Abusua, Onimonyamfoɔ Comfort Amponsa Dako a wɔno ɛyɛ assembly member ɛwɔ ɛyɛ Asante Bepoa, ɛna ɔkɔyɛ ayɛ sanitary pads ahodoɔ a Bepoa SDA JHS wɔde kɔma wɔnom. Na ɛno akyi no, assistant headmistress yi a wɔno wɔ sukuu mu, Madam Ivy Asantoa Amofa, ɛnso ɛde nsɛm kakra ɛto dwa. Ɛnɛ deɛ, yɛni agye paa. Bepoa sukuu yɛbɛka sɛ aka yɛate dɛnɛ, ɛfiri sɛ yɛ na yɛho kye yɛ paa ɛfa nkora no sɛ ɔmo bu ɔmo nsa a, obetumi bɛ sukuu na ayɛ ne ho, obetumi bɛ sukuu na ɔnyɛ bi, obetumi fie obetumi sɛ na wɔn bɛ sukuu ɔsɛ mɛbu mi nsa nyɛ dɛm de siesie ne ho. Osuafoɔ, Nyame anim nukuri ni, ɛha adwene paa, ɛyɛ very big challenge. Nti Honourable Ampɔnsa no deɛ, wayɛ bi ama yɛ paa. Yɛda Nyame nhyira wo, ɛma wo nkɔ so ɔnto wo nsɛm na yɛn nsa bɛn mu. Mpanimfoɔ ɛne mo a moka bie wom ɛne mo a sika kakra wɔ mo nsɛm sɛ monhwɛ wei so mmoa na mɛboa yɛn. Monsɔ Honourable asen na ɔmɛboa na berɛ no berɛ no yɛntumi de bi ma mmɔfra a ɔmo kyere wɔn. Ebinom wɔ hɔnom a ɔmanfoɔ bɛtumi, ebi nso a ɔmo ntumi nti. Abusua, nsɛm no nyinaa da ɛno no, yɛmfa nsi ase ne yɛbɔ nwura agokantie mu nsɛm mu. Na ɛyɛ First Capital Plus Premier League matches no, yɛduru match day 32, aka just two matches to go. Na sei ɛna nnura nsɛm no ebi esi totɔ dwa ɛwɔ agoprama ahodoɔ so. Hearts of Oak ɛtena fie ɛna no efiada no ɛkyɛ ɛyɛ Nations FC atwa wɔnom ɛka mmienu, wɔnom ɛntumi ansi mu adabraka. Saa nso so ɛna ɛlɛ ɛyɛ Legon Cities, ɛnura da wɔnom tena fie atwa abɔfo akwata no ɛka baako, wɔnom nso ɛntumi ante. Bechem United ɛnso twa aka baako ɛde tia Aduana Stars wɔ hɔ a ɛno nso ho nsɛm ɛno no. Ɛnɛ sei ɛna nneɛma bɛsi akɔ. Dreams FC ɛne Karela United ɛnɛ 3 p.m. games ɛbɛtoto dwa no. Wɔnom deɛ no nso bɛtumi ahyɛ mu kena. Korɔbea Kumasi Arefa Asante Kɔtɔkɔ Mɛtɛma wɔnom nso bɛtena fie ato nsa de afrɛ Great Olympics ama wɔnom deɛ no atumi aba so. Nsoatreman ne Accra Lions ɛna ɛde bɛbɔ ani ama Samartex ne Bibiani Gold Stars nso ɛdeɛ no atumi aba so. Medeama ne Lions ɛbɛbɔ ama Berekum Chelsea ne Tamale nso deɛ no atumi ahyehyɛ so. Sei ɛna table no esi ɛteɛ. Samartex wɔda so di kan, 55 points. Aduana Stars tɔ so mmienu, 49 points. Medeama tɔ so mmiɛnsa, 49 points. Nations tɔ so 9 with 48 points. Bechem United tɔ so num, 47 points. Accra Lions tɔ so nsia, 47 points. Saa nso ɛna Nsoatreman tɔ so nso, 45 points. Bechem Berekum Chelsea ɛtɔ so nwɔtwe, 44 points. Legon City ɛtɔ so nkono, wɔwɔ 44 points. Ɛna Asante Kɔtɔkɔ abɛtɔ so 10 with 43 points. Bibiani Gold Star tɔ so 11, 43 points. Hearts of Oak ɛtɔ so 12, 41 points. Karela tɔ so 13, 40 points. Lions ɛtɔ so 14 for 38 points. Ɛna Dreams FC ɛtɔ so 15, 38 points. Great Olympics ɛtɔ so 16, 36 points. Bofoakwa Tano ɛtɔ so 17, 33 points. Deɛ otwa toɔ ɛyɛ Tamale, ɔtɔ so 18, yɛ ɔwɔ 31 points ɛwɔ hɔ. Na kyerɛ sɛ sei ɛna nneɛma esi kɔ ɛwɔ First Capital Plus Premier League ne mu, match day 32. Sɛdeɛ nneɛma bɛsi akɔ no ɛna yɛde adan mu. Na abusua, yɛde aseda ɛde ma 2 p.m. Blessed Son Asante Mampɔn. Wɔde ne message aba wɔ sɛ NDC win hands down 2024 election ne mu, nti NDC bɛbia no enya nkabɔ mu na wɔn nhwɛ ne mu ɛma nkunimdie yi a ɛba no. Saa nso na nsa kwaku ɛsɛ wɔn na ka kyerɛ ɔsa 2 p.m. wɔn na ka kyerɛ ɔsɛ wo NDC ɛba wɔsɛ Awurade wɔsɛ akoa wei paa. Ɔboase Kofi Boakye ɛsɛ sɛ na hɔ papa yi a obi bɛtumi de ama Ghana ni ba ɛne sɛ wɔrebɔ kwan na wato aba ɛde ama Dr. Mahmood Bawumia ɛwɔ ɛyɛ afe a afe yi mu aba a yɛredi yɛn anim no. Maa bena mi ankasa mi dɔfo si good morning family, good morning to you too, mi dɔfo. Bigye di sɛ Awurade adom ho. Yagundi Abɛ Sharif ɛnso de ne deɛ aba, ɔno nso ɛrekyia yɛ gye wo so, mi dɔfo. Awurade nhyira wo. Wo a wogye berɛ ne adagye tie yɛn mu a yɛntumi aka mo messages no nyinaa nso, momfa ɛnkyɛ yɛ. Yɛde nsɛm no esi ase no ne mu aseda akɔ ama yɛwura Asante Yɛboa Benedict, wɔno ne sɛmofoɔ panyin. Saa nso so ɛna news kii yɛ ɔmo Sompa 93.1 kaseɛ dɛm, Sompa 98.9 so nwane kaseɛ dɛ kwenya akɔ aborɔ no mo ɔkyea mi ni mo Nana Poko ne dɔm ne som wɔ hɔ. Na Nkranza Sompa 90.7 so wo apam dada ne dɔm no eso mu ɛwɔ hɔ. Medi di ɔhene yere Maame Akua Yɛboa asi amabro Nyame sɔre so. Reverend Dua ɛde Nyame asɛm ɛbrɛw wɔsɔre ya Hour of Hope. Minister IBJ de bɛtoa so nkuranhyɛ nsɛm a ɛbɛtumi aboa wabrabɔ ama nsakyerɛeɛ asim no nso no watumi de aboa wo. Maame fa aseda ma ɛkɔ bɛgye sisɛ mprɛm ɔno na twa mefa Sompa Television ne so na Danny Boy ɛna afei Azuka nso na ɛhwɛ yɛ a wɔkyinkyin fidie no from a ɛsa de me fa social media handles no so a wohwɛ live ɛwɔ hɔ. Akwasi Sompa bɔ yɛ akyi dɔn. Abusua, yɛakra mu nyinaa. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase na ɛfa wo sire mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema.